pen abominasa light nema yani ECG manager ebekasa no akire mu ani jedian semu aya amaya mienu frigana hanomo akọ UK na kwa amokọ ya na saju medie bi a chesom de omho akohye mu Afroni Tani Abigail sese wo mu adu akire pa wei ani afoforo bi na nwumre yesi adwade ba besom se enwumre no nsia akankase wadaroma for adwenkyere fa 0533 898915 0533 898915 text message and na WhatsApp ya bekenkan ama na afi nso ka ehya no se information centers bro adunum ekọ aduosia ebi wobono mantemu ebi wasante mantemu na dodo na ewo epoe mantemu ya ebi eye kan nyame information center achim achekrum David Ba information center ewa achim kodokumi Osono information center wachim SM yani da so na Awurado information center ewa achim krobase de Yesu tumi ye what Jesus can do ewa achim jaha aguna twafo information center wachim abenase peace ewo batebi eno se one information center wachim anyina se eyadom ewa keka no krobo Tokua information center wachim odumase chidom ewa dubiase somnyame information center ochirimenken na napia ewo nyankomase dai kingdom come ewa police evo Ochineti information center ya ose God day ewa achim ayeboafo ko sam information center achim achiase God first wo betenase Awurade na ye wachima preku dimpa ewa achim asene adwempa information center ogina nko jama not bono mantemu sanso na nyame nsa wom information center ewo achim nyankomase adumara ko obotwe achim okumanin aboabo ekro ya wo samra ne eye abonhwo a wo so age atum eto ananto sport asante achimamentia ono nso afo akase so nyumaku aboa so yasene Ahenkan FM Intertown Football Gala one more MS kanwumre ODI Electronics enafi Jubilee Hospital fonsu kraimu kasiebo imun sanso ena Ahenkan FM UEFA Champions League Finals bekoso na yede ba yempatem aye commentary mu ohwam ene enumre kira wadwen 0533898915 enu ya SMS wo de wadwen kira fa bekenkan dia ma na se Facebook nso yedem Filigadochi search Ahenkan 93.3 FM ni ye capital letters Ahenkan fo awote yenka eyeme afia ampofowa meaning Kwaku anin kusi buadum afi nsam ni nkyeremu anin mfiti ase Ahenkan FM what wasum mianko achemudan ni mpotem endreda okọ miamia odobi a achemaboabo ni mantem bi nso ewa achemda kroduan mu ankasa wo muni anyinama hoden fitianu abesi nei na nyame adom yensaka achem oda district manager ma ECG adwumako no engineer Maxwell aba ahoman so akra otimi nka nwure maadwo ayenia wadaru mampombo ko de eja yewa dake nti apomdi wo na enye nana koyi nukre nukre sadi wakan ekura kyerese unim de ekoso dada unim sadi omanfo gbomena unim sadi omanfo ebon pempen hwanu se miamia odobi a fitanu abesi na wo munya enyinama hoden no wo mu de beba ye hyeda fa okrom kakra o hwe achimodan bangalo wo mu light amantra wo mu light ene miamia odobi nanso bia dodo nanso eni bi achimaboabo ni bi ene miamia odobi ekeka ho wadaruma fitanu abesi na ye de enim se nkamadum na acha donhwere kakra de na asamba na we di acho ana edum so na bia yo we di american echa with here fu nyina na omo mu ni kania no so ma mo kose na sana wo kan se yedum no na ache no ho na mpese mchem kakra di se kania no ya bribia na kofa na kese yen yedum because so ba sha na say kofa yen cry office ha cry yen bi enfan ye juma nti nationwide outage no yenya ye kan obi enye achim da pe but no ade no de na sonko kakra and run ankasa no the actual places are na load management no
affect ọmụ no yɛ old town ɛne yɛn office ha area ha different MTTD hɔ na load management wɔ na nso ne hyɛ aseɛ no ɛna the whole achim da so call off the tete mu no na kyerɛ sɛ beebi a yɛtwe enyama ahoɔden fi ɛyɛ akwatia no nsuo no gu so a ɛretɔ no ɛna bibi blaste ɛwɔ hɔ nfa tegya koraa toɔ ɔmo mfidie no mu ɛwɔ hɔ ma nyama ahye kakra sisi a na mefi akwatia koraa abɛdu a mekɔhwɛ deɛ esi wɔ hɔ no na kyerɛ sɛ anapa no nyinaa na anidaso ni beebi a nti ɛbɔ mmɔden sɛ kuro no nyinaa bɛda sum saa ne deɛ ɛntumi ntwa yie nti ɛbɔ mmɔden hwɛ beebi a yɛbɛtumi anya bi efi kɔmiamia mfidie no mu kakra ɛna yɛnya kakra fi new abrim ɛde baeɛ ɛna yɛde yɛni kyerɛ central region so ɛna ɛkɔnya kakra fi primary school ma so bɛka ho nti so far no deɛ yɛnya efi primary school ma central region na deɛ fi new abrim ɛno ne beebi a wokɔɔeɛ a wokɔhu nkanea wɔ beebi no na yɛkɔɔ akwatia no ɔmo gu so brikofoɔ gu so ɛyɛ adwuma ɔmo ayɛ adwuma fitiɛ no anadwo a ɔmo gu so yɛ because damage no ɛso kakra nti ɔno ɔmo yɛ awie ɛna ɛde firi hɔ nti yɛwɔ ayɛfɛm sɛ ɛnkyɛ so ɔmo wie a ɔmo betumi ama kanea na beebi a ɔmo so ɛwɔ sum no yɛtumi ama ɔmo so kanea ɛna wei deɛ yɛma mo kafra yɛma mo ko sɛ san sɛ deɛ wokan na sɛ mo kura mo ni nna ɛna deɛ asi yɛ no nso yɛ asɛm kɛseɛ kyerɛ sɛ anyim ahoɔden no sɛdeɛ ɛkyɛ baabi ɛnyi ahoɔden no firi no a ɛyɛ akwatie nsuo no tɔ no na machines ne baako ɛgya kora tom yɛ afe na mpanimfoɔ wɔ ho a wɔn di dwuma na metewase a wokyɛ sɛ wei no kakra na ɔdanfoɔ baabifoɔ wɔ bi no ɛno anyam ahoɔden a moanya firi kakra firi abrɛm yɛ kakra nso firi brɛmansi kuma ɛna ɛno no aso mantam bi ɛwɔ ɔdan no mu sɛ metewase asan ne teɛ saa pɛpɛɛpɛ na teɛ okay na kyerɛ sɛ yɛanyɛ ne saa no a na kyerɛ sɛ kuro no bɛda sum akyɛ okay enti asaman wokɔ kede wokɔ akwatia kurom ankasa fi ɛnura anadwo a yɛkɔ off no ɔmo deɛ ɔmo mpo ehu kanea nim na sɛ ɔmo deɛ ɔmo borɔ no baako kura nya bi dabi na sɛ metewase ɔdan na baabi kakra nya bi no kura no ɛno nso kura nyɛ moaden na moɔden anka yɛnya nka deɛ ka yɛni wɔ mu nyinaa na gu sum because ne nyinaa fi hɔ na ɛyɛ source box supply point a ɛfi Greek a ɔmo de ma yɛn wɔ ha ɛfi di yɛn kɛde nti na kyerɛ sɛ yɛhwɛ anim sɛ ɛnkyɛ abɔ 6 deɛ na kyerɛ sɛ ɛnkyɛ yɛni da kwan sɛ biribiara bɛtumi atotɔ mu yie because adwuma no sɛnɛ te no wohwɛ a ɛwɔ sɛ test ne adeɛ kɔ so saa na ɔmo sɛ kanea no wonya de tum a ɛbɛtumi agyina ayɛ saa no a sɛ kɔhye biribi foforɔ a na kyerɛ sɛ asɛm no deɛ na afei deɛ agye nsɛm koraa nti ɛno test no saa na ɛgu so saa yɛyɛ kɔsi baabi a ɔmbɛnya nteaseɛ sɛ biribiara fi atotɔ mu a sɛ ɔmo ka gya no tum a na kyerɛ sɛ yɛbɛtumi agyina so nti ɛhɔ na yɛgu so a yɛtwɛn okay na sɛ metewase a ɔhaw na ɛbaa yɛ ɛgya tɔ mu wɔ baabi korɔ no deɛ moayɛ awie no nso aka sɛ mowora ne test awodorɔ sɛde bɛyɛ a ɛno nso nkɔfa problem foforɔ ma wɔ aberɛ a moawie a mogya atom sɛ haw na ɛbaeɛ no sɛ ɛno no ɔmo ntumi yɛ ɛno sɛsi a but there are alternatives wohu sɛ woba yɛ power house yɛ koraa a wohu sɛ generator transformer sɛ ɛyɛ mmienu yɛnyɛma no nyinaa yɛ a spare baako wɔ hɔ no a spare wɔ so that sɛ baako sɛe a wobɛtumi ayɛ dɛn akɔ the other one but there's what we call the protective systems a ɛne saa nneɛma no yɛ adwuma no ɛno no na ɔsɔ ɔmo kɛse no mu sɛ sɛ ɔmo de gya no tum a
in case of anything protective systems no betumi ayɛ adwuma nti ɛno no hia sɛ ɔmɛ test a hwɛ ne yie asa ɔmo di gya no atom saa na ɔhu sɛ gya no akɔtɔ mu no a asɛe biribi no atumi kɔka biribi foforɔ nti sɛ woanhwɛ ne yie na sɛ wosan de gya wode power no san kɔtum a na ɛno so kɔsɛe spare one a na kyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛnsa bɛsi fam nti na ɛho hia sɛ engineers ɛhwehwɛ mu yie ansa yɛde gya atom nti ɛwɔayɛhyɛm sɛ ɛnkyɛ biara no saa test nyinaa no ɛbɛbɛ wie na afei yɛtumi anya power. Okay, enti sɛ test no ntumi amma wie a yɛde yɛka nyinaa yɛ na yɛ die susu sɛ test no ntumi amma wie yɛ sɛ de yɛhwɛ no mu na mantam bi a wɔ light no wɔn nso bɛda sumu kakra na yɛde ama wɔn a ada sumu fitia no ana sɛ wohwɛ mu a nka sɛ na ɛbɛyɛ a obi a wada sumu akyɛ no ɔsɛ ɔno so nya kanea kakra na ɔno so ɛde yɛ deɛ ɔno so bɛyɛ nti yɛhwɛ anim kwan yɛde yɛbɔ mpaeɛ sɛ nka ɛbɛba na nka obiara ɛtumi nya kanea na sɛ ankɔba no saa deɛ a ɛkyɛ sɛ ɔmo so a ɔmo ada sumu fiti ndra na ɔsɔ ɔmo so tumi nya kanea no kakra na ɔmo so tumi de yɛ deɛ ɔsɔ ɔmo de yɛ nti mepɛ sɛ mete asɛ sɛ ɛkɔba no saa a wɔn a ada sumu no ɔmo so bɛnya bi okay na ɔmo wɔ mu no akɔ off yɛmpɛ sɛ ɛbɛba no saa nti we are positive sɛ deɛ ɔmo yɛ wɔ hɔ no bɛtumi awie yie because me counterpart ɔyɛ akwatia manager no da ho wɔ hɔ a menye ne ho so di town dis nti wɔahwehwɛm sɛ it's positive sɛ bɛtumi anya ama obiara ɛtumi anya kanea. Okay, yate yɛda ase papaapa menim sɛ biribi wɔ no ma wɔbɛka atwa to a na nka mebisa ɔdan kuro no mu ankasa apart from baabi a memedi m'ani akɔhu bangalo ne amantra no ɛmfa biom na wɔn de fitia nnuro a wɔn wɔ light menim sɛ wowɔ saa details no a so apart from part of Cortes ni part of bangalo on say Cortes ni bangalo no escase feeders a yɛwɔ a chance ni yɛwɔ eskuma deɛ a chance feeder no ɛno ɛkɔ off and also serve part of Cortes, part of bangalo and ebi light for Cortes ebi so ni ebi light for bangalo ebi so ni ɛna ɛkɔ a chance a kinswe do de kɔ ɛyi coupon ne ade nyinaa so umu ni like jodro baby ni light ɛkɔ a de kɔ akenken so nyinaa nti ayɛ hwem sɛ ɛno ba ɔmo so betumi nya ɛyi ɔmo kanea. Engineer Maxwell yɛda ase anwumre nyame nhyira pa na ɔbrɛ ne nkyiremu a odi ama atiefo anwumre yi meso meda woni atiefo nyinaa na yenya ayɛhwem sɛ kanea ne betumi aba abotra ɔmo nya na yɛde twɛn sɛ kanea ne bɛba na obiara so ɛho atɔ no wie nyame nhyira o wei ɛyɛ engineer Maxwell Esel ɔda district ECG adwumakuo no ɔno ɛna ɛyɛ manager akyease asene manso ɔfonsa yerebi sɛ nkura bembɛm bɛn na no ɛna na ɔkyerɛ mu sɛ light na etum fitia nura no ɛnyɛ normal dum so na mmom ɛnura nsu ɛtotɔ no na wɔn mu fidie baako ɛwɔ akwatia ejampo tom ama ɛkɔyɛ asɛm kɛseɛ enti no wɔn mu fidie nyinaa nso wɔn mo spare enti spare one ɛna esie wɔn de wɔn ani akyerɛ so a wɔn yɛ ho adwuma na esie wɔn run test awodoro ahwɛ sɛ yɛyɛ bibi awie anaasɛ yɛgya light no mu sɛ mmra ɛnkɔfa problem bi ama nti ɔse no test no mo run a sɛ wɔn wie test no mo run no mo hwɛ no mu sɛ bi abiri wei kɔ ya wɔn ɛbɛso na nso ɔse sɛ ɔman so no biri wei kɔ ya de a wɔn ɛda light mu fitaa nura bɛsi na ne yɛ mo nya light no mo bɛda sum na yɛ yɛni light no so yɛnya light hallelujah afia amen ti sana asɛm wɔ hɔ saa asɛm kɛseɛ si wakɔtia Tosi asaman kese no mukra ne nsan krunkrum on de the whole township obia ni bi ba yom de omo na ko wurewure ma kɔgye power ne kakra free abrem
ɛna ɔmo de ama ɔdan afa baabi na ɔmo agye kakra nso afiri asikuma brɛma sikuma nso nti wɔn mɛwɔ light ɔdan no efiri abirem ne brɛma sikuma ɛna ɔmo anya kakra ɔdan sa de anka total darkness ɛna nka ebi hu tina wɔn kura ɔmo ayɛ adeɛ sɛ ɔmo abɔ ɔmo de ama ebi anya bi ebi no mo ntumi anya bi koraa ti ehwɛ no so mbetumi awie na ɔmo asɔ ne ɛne yɛ akɔsɛ deɛ ɔhwɛ ne mu no sɛ ama ne san so deɛ ɔmo adam no mo benya light na ɔmo anya no nso adam saa na ɛbɛkɔ no enuane e besai na medwene oze kofo enuane e hye on fridge mu se ayi economy ninti obu anu akodi ni dwa kakra bi obɛna sopi oboka mo ai tu be ya hye fridge mu nso na se ye bedum light na asai ya na ani hwe he o mani mutina kra afno Chire, ni yanku yanim, yeko biye. Dia betuma no be ndem. Ye ni ba. You are shemu se de mo kede mbetumi afix ama e bi ene ya akode aba. Abono nsi e ko bono nso. Enhwe. Ade ansa en bonya me so bo. Enokure. Ade ansa en bo. Ade ansa en mo yisi gifo so bo. Yes, enhwe ade. Ti yenim de mbetumi anti ehwe omani. Ehwe omani. Ebusuama yanku yanim wanu redo nsia akan kasege bono emwen. Yadiani echiremu awabuno mantemu na domahe osagifo osiade yo agimambedu awatoso mienu nso echire se abanya watusui be yade bia bempekra na bente ase kra kese efom magudie yetu no okroma se efom pempena de no yetua yenya Peter onye Peter na kopo no so no se Awurade anadwi dia chia ya nyahwe ne Yesu Kristo se fa se unifa ha no mu omuyi nam wana Nyankopɔ ka chense wanche obeyi nipa ye ne se bia ne nam no ehu chese ya na mu ye nyahwe nti ogefo ban ana nti obeboa ya ne akase enche ebeyi nipa se godu pa ya betu godu okrom ha se na ebeni na mu asese nsuo aye nioma bebre ede anya efom pempena de godu yi yakoton wa sika sope ni yede ma ye nchifa mu bayie wa bra godu ni free atase so eno no ose ade yo ajuma bedu otoso mienu chese nyame anim ni kure ni ene ya pa sa ye koton godu no ye nya chefa wo mu so wo man we no eso adodo kitikiti boge na eba ne sa pa ni ya tia ana ye mpuntu dwuma ni ho ana we ni ho na weni ho ne won pempena de asefom ne atu koto ne anya ho faso de wose asemwe de emu oya pa doma he osagefo ose ade ayo agimambedo wotoso mienu akirekire ne nsem kyesensem na won ka no nyese bia na no owo enkirekiremu ya we ko de nkuntabuo ba peso enkuntabuo wode peso ne se Ghana hanom na yetu godu yetu ni nyafo ebi se illegal mining ebi so ya de community mining ho ahwani na mining yetu godu ni akwakoton wa na nado danko akufo do chimampie so Ghana mampani no ogina Ghana na mu agi godu ni mu ohanchichemu nsompe 7% per faso pa yenya ewo gold bebrebe no so no o kyese anim guase sisie papa na brofo no esisi yen wo krom ha se de bentina emnantie ne mabawa entwetwede o mu bewo companies akese wo krom ho mu tu for magudie be nantimu na nti wo kwa koton gold no man kwa koton gold ni ebenya 7% per dia asem die emu oya nsomokonim ene adoma he treche ne nsemu kase kanene mponu ana soja ban eteso no omokura hunu se soja ban yo onokura hunu se kwasi kokwe o ba beto ye gold a ye chempe bechemu pe na ba fa 50 na ba nso fa 50 se one fa 50 na ma fa 50 ya mpene enti military government krampu no omukura hunu isa nyansen ama akwasi broni beto godu okromo ni ye chemu ta Yesu abogise fa we na memfa we chempe ni ye koyanim eno bo mo man kekere no ye hunu so na sese nu aye 7% ohanche chemu nso
na pɔde ɔhan kyɛ mu aduo kromiɛnsa kɔdi kwasi broni nkyɛn deɛ ɔmanya bɛda ko yanim wo se saa nneɔma wei a ɛkɔ so nyina da wɔdwere ho a wɔnte aseɛ na waka me sɛ empanifoɔ nso sɛ wɔn nti yo entiase abɔso ba na meja pae ɛna ɔtomfoɔ nso bɔ baabi kwenkwen na ohia ne nti wo bom a biem na obiante dɔma hense wo biem na awura aban zigiza game no wɔdwere hunu sɛ 7% de die shanti wɔn fa bi enka ho wɔ se hwɛ sɛ ensase gu hɔ hwɛ suo bremu ani ensu ahodoa kɛse takwa kɔhwɛ oboase na yɛ tu fam agudie sɛ ekuro no nsase ensu ahodoa nsu ayɛ sɛ no ne yɛ wie ne yɛ benya sika ketekete bɔga wɔ akyire die a ɛna sɛ kiantu gold no kwa ne yɛ kora yɛ nsase yɛ kora yɛ nsu a enka mfa so ɛwɔ so yɛntie Domahi. Ghana, musika kɔkɔɔ na betu no. Sɛ nipa no bɔ ho ka sidi ha. Bɛba ma ne te sidi ha no. Mfaso ɔba so no. Oni ndodo ɔde ba na na akufo ado. Ma aka saa asɛm wei aka. Sabi asogyafoɔ ba ne a yɛ president general Kutu Achampon. Yɛ ku no kwa no. Ɔno kora ba yɛ nante ase ɔle yɛ bɛyɛ ne kyemfa. Wo ba yi yɛ na wa da Ghana fo ma bɛfa no so wa papa yɛ de. Ne betu sika no mfaso ɔba so a adu ɔkono miɛnsa. Na de kwa ma no ne. Nso pa ne ba de to Ghana ha. Nti ɔboase go takwa ni nsuo bɛsɛ na adeɛ ne nyinaa sika kaseɛ ne nyinaa dade kwa ama no ne ɔmentini da biara no yɛade hyɛ yɛte abrɔkyerɛ ne wɔ hɔ yɛhoa wo sika no bɛde kɔ ɛne a wotie yɛ Ghana de hyemamba yɛ dɔmahe ɔsagyefo ɔseadeɛ yɔ agyeman badu a wɔtɔ so mienu kane biribi atwam soafo no hwɛ nkwadaa bambɔ nsɛm so ɛna Samiki ɔno na executive director ma Henry Jagba Memorial Foundation owura yiri otiko afisa Jagba mami eje se omemu ade bi kwaso a nokra ni nyame anim ne nokra ni nananom samafo ne nokra ni nananom bosumanim time papa time pa se Ghana pe ene so oba bi kwa ho kirem ne so pemoa afri be ma nchen a be ma ne se achema yiu na ntam srade anza na maboa wo hey, oba ni beka bia ka oh mi mama yare oh mi yeska gotopado oh mi sraw oh mi pesca tuam school fees mi de be ma oh chese oba beka bia be ma no onya ne ndai pa so oba mani scan de nya de obeye mama chese yade bia ekoso papa e wo Ghana na rawusem e wom ni se titu ni nkwada efefe ba no afi no mu bu wo mo nsa no ene mama owura yiri otiko chese abofuru sema wom ni se nkoda ni bi won ma eja won ma wofo bu wom ni dwa egu wom so na se nkoda e bredu so mo pepad e de asiesi wom bosomi bremu a na se bema okasa bema mo bema ni se achem no adansa achem okaze o me bu mi se ozi okay ena yanko agreement pad no otama no ono ne ko agreement since contract pad na me toma no pacho ubu nsa wi a dese so oba o ozi an o de meye ye ne sama me wate na me ho akire me ampampa otopad ne mana akora bu nsa obeya kwateneka eno na mama iche se eya bonsam neoma eye achiwade eyade a eye atrimodin suban a emema bi dan na di se oyi sa neoma ne tonchen o se obi won ma opemoa opebosia opesika to ade opesika ye bibi putupru ne so kasa be ma moa na ene ne se odno betu afidiem bema ne se mame no wana ansana mama iska ayede opeso ode mami otiko afiza Jagba chese eyade bia so ye bema na so ebi panya bomodi afatu utrim se unim se otimu de to na wonka ya twregu da ho se ade a waye se oba bi pem mo na obeboa no osimene na dansa na maboa no osese wa ebi panya fatu utrim se owu ana da bia no nyankopon bebusa wo na obetwe aso abu atan e wazade no esanse nya de pa enye suban pa osese oye bema wa ya de we bi pen enfa se oye elder enfa se yo sofo enfa se na pa so dem enfa se odie te se bribie be hu so dem na se oba bi pemwa na se oka genzo acha me no adansa na maboa wa wo sa bema kro no fatu utrim se on pa na wo bo no po nyame ontie esanse pa ya fun bi sa no nyankopon ontie enti kane soafo no hwe nkoda bombo nsem so e de atudwa kirekire mu sa wo ye bema na wa ye sa panya fatu utrim se wo bompa ya nyame ontie e na biem nyame e wasotwe e ma wo
Libya, and then when you oh, here is no excuse for the airport. A poor man has died. That will be a vulnerable and scrupulous men and boys. Obi watching no how that buano. I want to Yami Slao. Also, just I want to dance. I sorry, I will not. Yami on theater. Entire deal of the one anybody who gives money to a girl or a woman and expect or take sexual service. Yami baby, never be able to do that. But when we say what that is the time you need help. Then you see a community of Daniel. I think I see that I am a back. I also back. And he said, "Never watch the normal is Daniel." And then open it. Ahenkan FM. Onipa motini ni ayekane swafo no hwenkwada bambonsam so. Mami Otiko Afiza Jaba. Na osatu aso ka biem se, omaemu ade so akese amatituru nkwada wonmo fefeba. Ena afinsu womo asabi ya nwoma bi sa no eho den ma womo. Ente ka ono nko ade nka odusua bi ba se, enka aban ne ma yanjiji sika bi on. Yanjiji sika kakra odi obia antu akra na nya 1 cedi. Na nka yemfa ntumi mu aboa no na nka munya du. Sade bi ebetumi di aboa wo ma ye omu hia moa. Womo ani bie a pa de to ene nneoma nkitinkiti bi ho den ma womo mo ye nkwada. Womo sanso ye ma no. Na nka ye de aboa mo so oman. Sanso ko oman bi mu a ye wa kwada nye aban tumi hwa na makwada nyin. Enti agwada ni na no ofa oman ne tese ni nyankopon. Na ye die oh yabe mo afa oman ne tese obonsam. Enti ma me ne se sa nneoma ni na ne sa adwen no yesesa na ebeye. Enti betumi afirase se yangigi sikanka kranka de bosumi bia ne yagege a na nka ses kan yemfa nto se de boa ma titu ne nkwada no a wo mu hia moa no ye de aboa wo mu te se bia pad bosumi bia ne de beto pad ne de amaomo afi bia de beto ya ne de amaomo na ma wo mani age ayiro mo ho bibia ni ne so mo ye a wo ma ye niye sorry what ka so mother in forum Ministry of Gender, Children and Social Protection. Almost 30 up hygiene management fund. Many women are contribute to a minimum of 1 cedi. I know corporate bodies, corporate social responsibility, almost make me contribute to philanthropies, make me contribute so that we have a sustainable fund. And yes, and then you can't want to continue to distribute. And then this now I cannot tell time Obenya 18 and now Obenya Jumano. Obenya part anyway. And it's that 1 day show no. Ahenkan FM. Mami Otiko kane swafo no hwe nkwada ema ne mema ban bonsem so esan katwa to kra se na eya na mpempi ya na ye no wanwa ye na wreho se oba busumi bia obebu ni nsa na busumi bia umpeu obeto sanitary pad na nso mamu saa dia bi sei ye hu ne mobo emma ne bo no pu nyina faako enso yetutum ti se de portrait akoko onyin obekọ pad ye yatum he tese oho se kra yatum no sika dada de beba na onye ezanze nipa no na okofa aton no nso odi ni dwa ontumi mehu mobo se oho se enti dabi enti ose aban no eto a ededa sanitary pad so no aban ni nyimfiri ho ni na ka unti na pad ne bo ayedin a ama ne nkwada bi kura ntumi nto a so obeto a ache okose bema na bema no so abeteneka na eze game na ne yebo saa ose dabi eni kwan se ba na saa enti adesade ode beto aban nanim se aban ni yi eto adeda da pad so nimfiri ho oyifiri ono mane bo obeyefo ama kwada bia betumi poto bi so obi anto ama na ono abetumi ato na watumi de asiesie no se de bia asomdwe ene ye nkwada betumi asiesie omu hu ye amom so abe masima ode ne kasa ba na wie ye kra no se enu akini nka ne papa mu anka ban Ghana ban enka afye bia na se mantem bia no odi enka yenko ye fididwuma baako a ebe ye sanitary pad odi mantem bia yenko ye baako osinka be man kofo nya dwuma ye ebe san so ma padi ayefu ewo Ghana no nkwada ya tumi anya bi ato nanso hwan ya adwen se ebe kra ni anya ho pempena de adi osi da bi enya adwen pa enya suban panti ni susu ode ato ne se ya nte padi eyi tax ne yin firi o na ye mie bi sanitary pad factories ewo Ghana. You cannot talk about the independence of Ghana when all these girls are in shackles and they are being chained using sexual favor just to go through this biological function. Now, nyami bisa obese onya meses ansana or man meses nana. Nyanya wo oba is a celebration of your femininity. So we oba. Intimate stress abayino omunyi impact no free sanitary towels no so. Because omunye Ghana for yemwa normal setting up factory. Maybe omo the banana fiber so that every region make me a factory because girls omo do also
Now I said from the age of 11, they didn't start at 9, and you bleed when you're menopause. And that's some ketwa. And you know, you're not factory now. A bit tasty job. And also, I'm a girl, you know, and then I affordable amount. No one to me and live a dignified life of pride. No one costs to share the and the petite. Ahenkan FM. Onipa Mochi so akase ono oye former gender minister for children and social protection. And afin so executive director ma Henry Jagba Memorial Foundation. Ura yiri Otiko Afisa Jagba anamotene no. Yanko yanim ewe numre nonsia akan kasiabano emwe Consumer Protection Agency CPA4 wono musonso ade kwakwabon sembi atudwane nadanam Food and Drugs Authority FDA for sembi omde betu dwa kyerese nkwada pampesi ade mu omu ya krabe bre container be aduanan abakure so ya kyerese ne kopie mu ashaman de ani ashama baabi a ya nkofo oto ebo omoma ti akrabe tintu atie so o kyerebe na oni mpade bo oni mai pampesi bo amakoto bia bo wa udwi hey mami fuani bi onya te ne koso kra wanti akra ne koso a odwi ne to ho enu nti FDA fo ebo sa akokoyi enam so ama Consumer Protection Agency for so pani a wotua ano Chief Executive Officer owura Kofi Owusu he edi ababetu dwa kiremu se emprempremprempre wo timu so alaba stamp akache Ghana fo abatan nyina da se wo mo topade ato diapers so amunhwe yie pade ne kura de ho masam sa na enkwada de no a ye de bo wo mo no diapers no pampers man ka de pampers no wo hunu ade no pampers brand video na agidin sa no enti diapers na mo de bo nkwada no asese gbaja na pin bo no sa pampers no senior Food and Drugs Authority for abohu dawuro no o ka kire awofo nyina se wo muntie o kwa akoto diaper no a hweniye enye se fufulafo o ade ne buofo padfo de be rensama padfo de be kwa akoto pad o ba na dwi ba ebi be to agu ba no to ho ene etrumu kokko ene ewu be bre papa enunti awofo hweniye wo pad eye diapers to ho woto ane nsam so bio yade wo chem se diaper no omode bobo nkwada no sani FDA fo aka no o kwa akoto a fiwani to de wadi en to de hyehyɛ roba yesu mi pefosu pampers ne yade ase de yade afra brochira ba ne bi enu no papa wom hwem fiwani sɛ yesa oba ne yade kɔbɔ no oba no sɛ ni bobom ho no no anya kama obekwa konya yade ne na apia ma ya ketenkete no so wa ma ho ban a obeba benya yade enu nti hweyie papa ewo diaper wo de ebo wo ba owura Kofi Owusu he ya efred Kofi Capito etwa ne nsam so bio ya na oba mane echem se awod ye nheda anya ya se ekire nsam awo na mu nsam eye bebre wa wawie no nso eye asem kese so oba wawie pa na se wani da so 9 months ma fam wawie nyankopon me da wase na okoto pampers bi diaper bi nti wusa benya asem kase bi wa wo na chi be ya ne ya be ne kraya enu nti ana Consumer Protection Agency for elbo sa dawure gbokoko no so yo owofo a wo ye obema oba uto diapers koma wo ma ebo a hweye na krosa ni kodo so ni hwan apia anti angu ba no so sense diapers na begu system ni mu no ye ni ba bi kura ye free ye enye papa eye fragadam de ni bia enu nti ya wo to bia fi wani enkofo bi afakweti kwan so enye mra kwan a omo dwumedi omu di ni se diapers enye papa anase diapers Food and Drugs Board for enfo omu san hyase se saade na eba no eye papa enti no yenhwe na obi antobie no omu de omu ayema di ni se enye ade omu beye bebre ko edwama bisunto a omu kwa
ade papa was ready anybody to method the anybody anything bibi ensi ho kwan na mo wo to de anybody nya di a hwe se de wo to na anybody nya di no e ya de papa ye nhwehwemu se diapers ni bibi ho no ma awofo mokoto na mo de siesie mo ba ho a na nsa beje me nkra brem na ye free bibi dwiba sa de mane na kaswa kumase won enye adepa sebe oba awo de awo enya asem ketwa osa akọ how mu after wa na asem mu odin Ahenkan FM. Any outie ye wano anaya penipa chief executive officer ya wada consumer protection agency annual owura Kofi wusu ohene aka Kofi Kapito na owura Kofi wusu he esan so to aso bia bubu aso ebidin wose amanya so afo interior minister adwuma we wonhwe ne ye no nya adwuma ne ye esan se airport ho no mo no ayesi container aba ya diapers no eye 777 diapers ebekum kura diapers ayenji ntum wo no eba ne sen na be fra system no eba ne sen na timi ebt airport fo hyehyeye ya timi ya wurawura mu asese atu asete ni nada ya immigration for promotion kanyomensi ani ye nti won de osre interior minister se won hwe kanyomensi ani na afei port hodwumadie no wo mu nhwe ni ye sane be ya enipa nkwa ho enkonkoto chema ena manuoma ye di ko enmu enuoma ye fa ahye enuoma ye de eye ye ho owura Kofi Kapito esan so edito Food and Drugs Authority fuanso anim so om so no ma ba ka de na de wanje anto be bense ne ba bonten eba no se ne ba bonten ti everyday fuanso so emwa na sa nneoma yenyi free system ne nneoma bebre access so kofu otodi ya de bebre kidney liver ehwa ya de nyina nam sa nneoma bi so nti afi Ghana Revenue Authority, National Security, Ghana Standards Authority ena asuye ehwe apomudensem so wo mu nyina da ku a ometimi ahwe aboa na oman no apomudensem nneoma ye di ko emu de ye ho no wo mbe hwa kire kwan papa ba ebetimi afa so na timi aboa ma yenkwa akwakoda esan mu ye won krofo a omo wotema habo sanyema we every for komo wo sianemu a owo tema habo ye wo GI for ho ye wo national security for ho ye wo nkuo a aban ne Ghana for ye de ensa asase se omo no momo ye ho ban enti san nkuo no omo ye adwuma e de na sa niema we etimi ba Ghana krom because say ye so enye ye so ano wo ho no ma poto e Ghana interior minister e na oso hwe na ye hwe se nkofo edo mo ko ho security agencies no e de no mo ye hwe minister for health ono so e de na oya afa ho na enwumekuo ti se standard authority em sure wo ko nurses midwifery for no kra wa kra because omo na nkra no ye don be ko wo mo e die nyina ye hwe na Ghana enfa no ntoma mpebin fra ye de me bi sha won sa me ma de be ko botom nko a e na be yin ho ne si wiase ufuru duapa e na epia ho ani autie ye wano ena ye penipa ya wada Consumer Protection Agency ano CPA ekuo no ano owura Kofi owusu he aka Kofi Kapito eye nwumre no nsia akanka se fiada de ye Frankie Friday wutie ewo Ahenkan FM. what wasum papa no adwenche fa 0533898915 text message and a WhatsApp yabekin kan amo akwa fiada nti yebetiasi enigidie nsemu na nyumtuni ba akwa fa ne wendishe wodishe on a beat. Come on, got it. Ale, come on, got it. And the former manager, your friend Bullet abeka say, only when the say, was sem papa. Na edenesi asembenya enko bia me banam di nchemu na besomo. Ahenkan FM intertown football gala. Yede basono. Ipacho uwo kokoben, uwa namase, uwa subua, uwa soso, uwa forukrom, uwa denchensu brenasi kutukiom chia amentia banka, uwa sokote mronem anomabo, se uwa ayi pre-krom, uwa abu park so, se uwa ayi efiem krom, tuntumrem, uwa wisa, eswedro,
baabi a wa otimi nka achiase kokoben aprade baabi a wo bia no se mo football team e wo kro no mu a makonya nie obi nim ochina sem obi nim ochina sem nanso betry he ipatwa mo football team e wo kro mu tie mi anwumre mo football team wono na mudim hudi a momra me fa forms free ye pese mankrofo akonya be fa forms free nemum participating fee eye 300 Ghana cedis forms ni free and a participating fee no eye 300 Ghana cedis na ye de gala ne be hyehyɛ so na bonus se wom any chances bi e wom se wo ya ade a na se wo team ni mu a emfa so obetumi anya ne bi nie Ghana anum se ni na ye ka won me scout players pa de omutu kwan kwa manone a emu baako a wo mate football academy omu gina mo na so Kempon Academy wo scouting team ebeba afin so Ahenkan FM ye be ye Jesse ni ya brand ne kama na ye de trophy so aka ho ti we ye nyoma bi a benefit bi a so yire ho na wo ba no wa mebo abro wa memabufu amese wa agura obedi na u be excel ye na u down talented ya mfa so obetumi anya eno no enti fa hunshi mo bi ni mo china sem 300 Ghana cedis ubetumi abenya bosome ongo abetumi anya bosome be 5000 Ghana cedis ti bra football ne ayesika ti me pacho akunya ni ne bia to no enu ti ne ye forms ni free said bi obi abetumi ababi teams ni na betumi aba fa forms ni bia ne mum participating fee no ene 300 Ghana cedis me pacho se bibia ni a for 0241 512 388 0241 512 388 o performance ni bia Brian KFM front desk na be performance ni bi obi epe babes to your professional baba na pe dwuma we baby adu tibeto ka ho for 0246 889 320 0246 889 320 nane ndin sa woso Jubilee Hospital Jubilee Hospital so ane yade no se ne sitie bi akọ na wo mu enhwe entenete emfiri ho emfama lab wo ho no mo achese umoje mu junso bibie mo mbe check ama hu yade korete wo pharmacy nso ho no mo adokita ni fi wi abekọ akoji mu edro oba wo fa yefu antenenta no ko na yen check afuro no emfama wa wawie postnenta keko ne yen check akora ne mudro ye ma onimdi a obehwe atete akoda no e wapomuden ekwan eso eye clinic wo mo hwe ani dental clinic wo mo hwe esen diabetes ne hypertension clinic nso e wo ho canteen mu aduane ye depa insurance nso apomuden si achiba no eye adwuma e wo Jubilee Hospital ankorankora de ne aban de nyina wo moje Jubilee Pharmacy nso ton duro nti wo aduro bi anom na sesa wakwa akotobi eho ye nje hospital aduro ne mum ye to aduro se ne yakwa pharmacy ko to aduro na de da ne se anapo wa wi ahomacho time bi abekọ Jubilee Pharmacy no bekọ na wo mu wo ho wo beto waduro kama oda abo kwantempo ne so amantransam so ne so e na obehu Jubilee Hospital bibia ne afre 0244 575799 0244575799 and 0241784645 0241784645 na ni Jubilee for atwetwe enkomo Ahenkan FM yofa Champions League finals baso nyame adomo June bosome ne da edi kan wo chena first June enu nti ya na wa hye ne so se first June Saturday Real Madrid ene Borussia Dortmund for de bo ani wo Wembley Stadium England UK na namso nti Ahenkan agudie mu akonfo wo fia se behia ne ya commentary die mu ohwam bekoso wasane NYC pub Awisa Road no so achese de live commentary die mu ode nti wo chena bre na yanhwimbom na tie commentary mu da ho na won so sepe ho nyina na chese wunum bibi na wuwi bibi bubo bibi mu na ye kama o person sponsor ya 0247 581446 0247 581446
0244 na ne mpanimfo atwetwe nkomo afi ma yenko wie kase no kra ewo enigensemu Ahenkan FM wate wasum papa no na enigensemu no Ghana anum sei ye won grofo bi a mo a enwum toye mo adom atede no ye won grofo bi nso a won so Nyankopɔn adom nimdi a se oye good in singing a wom tumi tenetenu ko chiu kakra onsa de bia so polish ne kakra so onim ka atwi na ko broni ma so a na oka so ko ka adwuma kra still ye be de obefa training kakram se unim enkwada adware na ko broni ma so ko ye enkwada adware adwuma mpo a still ye be kire so de obedware o manza enti woma ebe tenetenu kakra na oma polish sangofo no a ye ebebre na we ne fe no talent manager said be our talent no engo ya de hunu bia ena afin so oye music producer edin a ode wonwum tuom ene anigide adwumadie mu eye bullet na oye wendishe na wendishe ne manager ene sa bullet nanso wo mienu enya asem mo manya ntisami ken bullet abeka ni pain say sesie wendishe oni ne label a efe no rough town records no oni onka ho bim sesie nya na manage ne bim sisi wa fan baby onzo fan baby na no na bullet itrem say na asem wo ho na sabi ono baby o di gian akoduro no e na asem we su nya asem a obeba betena bonten abeka na gidia na nkofo befa ho na so ofa ho hate ozi da bi hating tatantan bi za de ompe enu ntina no wa din a de ekoso one wandishe ntem bia no ombo wa ewo ho osi asem ye nam so mpo ama wandishe maame afri amanone America aba Ghana ebetena asemu se ombehwe so ombeka asem no osi asem ne de womo aka ne sa na so pa so be manage wandishe de da bi onini ni sa biem one ne to kwanta wono apai osi mprempren de ono ohwom ye nadwuma ya mike wakofa anwomtofo mienu a sesie tenetene wo mo so no mo so abagidin se de oyema wandishe na ene anwomtofo bebre se eboni kura kan won se de enye on manage eboni entino anwomtofo bebre afa ni nsem no se de obetumi akoso ajet pepepe e de ama sa ngofo mienu na sesie ngofo mienu a wo ma bedi bulletin nsem ba ko eye kikimale ena babatunde yentie de bullet e ka fo ni wandishe asem no sisi ya me two artists Kikimali and Babatunde and I'm the other artists who are making me more underground. Yes. Oh, when they I just only hope you back yeah come back and forth. I say more as a year try say be discuss but this time I say more crime for 40 settings near there. It's sad though. Many when the call there's a little problem. Yeah try say be solve. Yeah when the kokra and I say but who's a human institution I say do a ben nipa nipa ya juma bibi betime afia we solve it. It's almost solved crowd like them am friend Buchaba yeah say but right now I have two artists right now. We a music producer our sound talent manager bullet and I yet and can no na manage Wendy She say there no more Wendy She Ebusia yanko yanimu na Britain Got Talent so eswa de pa abrochira UK ena jamu ya sadwumadie o talent adoma chede wo mu no akwadan na di ene ya judges ti adwamu onipa boade mu ho no mo hwa de ti wa wo de betomu na chese unamu na ya wo no wana abaya sono Afronita yo wokrom hanso yeso obekọ British Got Talent di no nkwanso na koye one akwada ba ya wanyamfie be ye nso Abigail ono kra de ko Talented Kids ya owini ye to omumienu ene ko Britain Got Talent ibieja chese ye hwɛ animu ananu kwasi ada ena yeso wonum ede ko taso medical kwa baako ena omakọ manim stage foforo na stage na chese baby omokeka konemu ya yedenti oso medu semi finals ti andra no obi ahwanim se ye kwasi ada no obi ahwanim se ye enkwale Ghana fuei omuma Ghana din enko na videos abanyina chese Afronita ene Abigail wamasa no
chese aso abrofo nani nkofo nso vote ma wo mu pa ema dwumadie no ko kama ekire no de ba ye nkunimdie ya ye kase wo mu ekọ semi final ya chese eye nkunimdie nko a na ania wo hwe videos bi atum say yes ema ye nimsa asanie wo mu sa na abrofo yi asori agira o sha de say energy Ghana energy ni emu ohye abrafo na ni je papa judges no wo mani je ese Ghana ya wazoye na enam so ema chese ye hwanim so mu bekọ akoduru gina chese gina pen a emu do ye di nkunimdie ebeba na Ghana fo so yenso ye din akoso atre enam asa so ehu asa adoma chede ba bia de emofre yakwakoduro na enu mo no mu wie program no ene afronita so o mecheche nsemu anade na abro ne so kra o se nyame anim no kurani wo mo kwa competition no wo mu wagidie wo venve go se ebeye ebe kama na so emsa aye kama brosoma nani agye nti wo da nyankopon ase one Abigail nyina we eye asem kase ma wo mu achesemu ode eye achievement kase pa se obekọ Britain's Got Talent na ajaji fo bi tse Simon mu begina ho na wo ma bom sam hia ma wo no eye animonyam hye kase pa de ma ono ene Abigail so oda Ghana fo nyina sese wono ma so na se enkofo vote nso ma wo papa se nyankopon no da na se na sese kura ne nsem asa. I feel blessed. Honestly, this is a big testimony for me, for Abigail, for Ghana, for everyone that supports us, and we are so grateful. Honestly, it's been so emotional. I don't know what to say, but yeah, thank you to God and everyone that voted for us. Ani awutie ay Afronita omu follow asa de omunim abaye ye okasa ye Afronita ena otenenka Britain's Got Talents Jumedi akopie mu ewo yuka brochima mu a wode Ghana din ko animo ena atese oka honsem kakra no nyame de hu pa nyame de we kaze siamiti arenza kwame despatch nso toka ewiase ne obi asa ne nkwada brem yeso nim santi ayefro okosawase abadinto osawase obi did birthday obesawase program bi obesa wasanyi eja kusuan ka atwi still ogususa still obi ahu no se unim eto de bi nso a channel no a de be fa no mo channel wakazam se ya bodda wuro wa he se ball boy obi woni ball no bo plan so obesisi na so no obo woni krom no obo enko ba bia enti se uti bibi na udi akire we say no be performs no be bobo ni bi talent de beka ho enti sorry we say o ma sorry o wa sorry aketwa no wom so ko talented case mo wan na obe nso sadada ti mi kan kra se o ma performs nko ye me twetwe ho onko ona akoye pepa ma mi betumi aka se o me de me ntofo nzia nkotwa ye ntuma obi betumi aye na wo beka ba na talent ahye me ma yompo de onye bia ne tanka me ne ya ka no na pa kwesi bo oboi na nka obi aba hi this your boy you know I want to take him please pay 200 Ghana cedis so ko ba pede ko bonsama anze wu said yenti wu ni yansie wa efu ya da ba kwada kam ne me say de ye abo akoda bi ka no ne ma me ku be gu apaso no say na we de say ska ba wo se hwe we gu anu nsawa nko a ampanso ose nana to e wa benase nsawa nko a ka ho we de enya kwa koko ska nya ko bonsa o de ko boy ese o de ko boy ti wo de o ti bibia o talent fa hye ho ti o talent a o ti bibia beti bia de akire ko hwe bi de akire ko na anye ya na unsa anye ye no aba yes de akire akwaze masa obi pa bro kira ko tumi twi no konde